na yemran kran kropom ha sei na enkra ha ye ba begina ye kwaga south mensi no emu eho na abehu kro frɛ ne sɛ Domeabra na nanom ewo ho no wani abre pa sɛ krodom ne nyina ye sɛ wo kyeremu sɛ de Landguard fo abegye mpotem ho no mabaso tutututuo na obɛhwe ɔse asase kwabra ne de amebo ho ba na tututuo kɔso saa ama wɔnom nso no gugye ma hotena ye denti wo srempanimfo sɛ wɔnhwɛ na wɔntwe wani mehwe ho Wonsem twerefo nhyiamu a nananom a ɛwɔ Domeabra ɛyɛ yase ɛna asafo hene kodwokɔ ɔtɔso miɛnsa ɛde to dwase sɛ de Landguardsfo asi asɔre wɔn so a wɔgye ɔmanfo nsase ɛbɔ so ɛtututuo no ɛha dwene ɔde adesɛdeɛ ɛto posi adwumayɛkuo no anim sɛ adaroma wɔma asrafoɔ ne aposifoɔ ɛmmra na wɔbɔ ɔmanfo ɛho ban esan sɛ Landguards bi wɔnom koraa otimi ɛhyɛ asrafoɔ atadeɛ na wɔde pamo ɔmanfo efiri wɔn nsase ɛso yɛpɛsɛ aban no ɔnhwɛ na peace mba. Because of that, tuo no ekosu wa ha. Omu botuo ya pesa IGP on dispatch obi mu back room na omu be ye omu wini because them say the phone the omu share uniform ba hu say siade. Nti omu bra na omu hu de ekosu wa ha. Tu ekosu wo ye baabi a ya si ye palace no wo no. De bia tuo gbe omu ma peace mba ora. Na bisa no ni how. Even kula bi mu kula omu share military atale soldier uniform no mu omunam na him say no soldier for omu ye rasta it is a soldier for obi share uniform no ye rasta so far as unso wenu ye untumi ben enwechi osaika de to aso say sanse police station eni Domeabra nti ena sabo ne fosemi ekoso se posidom sahene George Akufo-Addo pare etimi edibiba hono mo a ebeboa abresa eni mabone ni nyina ase ampese minka se say Domeabra kudu emu yeni police station nti ekofa su no eya amanfo omu ye dia omu pe wo Domeabra kudu emu ube even IGP opekula onsuma obi mu na omu ba be hwe dia ekoso wa kudu emu bo so omu nam yeni bebi omu free na emu no yeni mebi mu onim omu free na mani kokro biti na yeni mu dia ewo no de ye twetwe be IGP abebo din ya de omo ba na omo ma peace kram koso wa ha usori a de bia to kwa na omu kita na omu bobo wo ye area na in fact de koso no enya